Awerɛfoɔ saa mmere sɛ mohwɛ a ɛdɔm a ɛwɔ yɛn nana Otuo Sereboɔ ɔtɔ so mmienu n'ahemfie ha no ɛnyɛ dɔm ketewa koraa. Mmaa, mmaa, mmarima, mmarima, ɛmu akrenkyere anwam, ɛɛ wɔ biara sɛdeɛ ahensie amammerɛ ne amanneɛ teɛ no, sɛdeɛ kusɛbeɛ korɔntɔ ɛyɛ ntoma tuntum na yɛde kɔ. Ɛno nti ɛma nyɛ nwanwa sɛ ɛnnɛ ahemfie hanom no tuntum no na ɛredi ahim. Saa na Asante amammerɛ ne amanneɛ no teɛ. Enti sɛ wohwɛ a, wɔnom aba aba abɛtena ase dada a yɛretwɛn sɛ dwumadie no ankasa no ɛbɛkɔ soɔ. Yɛnya no ntee sɛ nkuro bɛyɛ sɛ mmienu na ɛnnɛ yie yɛreba na yɛaba aba abɛsi mu hene. Ɛno a ɛno wɔ Dwaben ha na afei Kɔnɔngo a ɛno nso hyɛ Dwaben ase. Wɔnom nyinaa ada mpan a ɛnnɛ yi wɔnom reba na yɛaba aba abɛsi emu hene wɔ hɔnom. Awɛmfoɔ, yɛadi kan aka akyerɛ mo dada sɛ yɛbɛpue mu wɔ Dwabeɛ wɔ Asante mantam a yɛn Nana Otuo Sereboɔ ɔtɔ so mmienu n'asase so a na ɛnnɛ Nananom abosomfoɔ ayi poma kɔɛ mu ama me ne mo rekasa yi. Kɔnɔngo akonnwa a ɛda hɔ bɛyɛ sɛ mfinhyia aduasa nie no no, adehyeɛ abusua no anya ɔdehye kronkronkronkronkronkron a wɔbɛfa amammerɛ ne amanneɛ kwan so na afei wɔasɔ afena mu asuaeɛ na wɔaba abɛdi adeɛ. Ne mprempren no nkra a yɛn nsa aka ne sɛ Owura Dɔkta Albert Awuah ɔno na seesei yi abusua no ayi no sɛ wɔmmra na wɔmmɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ sɛ fata na wɔmmɛsua yie. Saa mmerɛ yi deɛ yɛbɛka sɛ wabɛtena apata mu a ɛnkyɛ noɔ no yɛde no bɛkɔ yɛn Nana Otuo Sereboɔ na afei Nana Akosua Akyaamaa a wɔyɛ Dwabenman Hene ne Dwabenman Hemaa anim na wakɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ sɛ fata. Owura yi yɛn kane no na Metropolitan Engineer, Accra Metropolitan Assembly, saa nso na Project Coordinator, World Bank Initiated, Urban 5 Project, Tamale Managing Consultant ɛna Urban Development Consortium a kyerɛ sɛ ne tiri mu bɔ biw yie na ɔnim de wɔ amammuo ne ne nkyekyereɛ ne ne nkanko mu. Enti ɛnnɛ nyansapɔ yɛde too mo anim a na yɛ sɛ yɛba aba abɛpie ha ɛnnɛ. Owura no anya aba abɛtena apata mu sɛdeɛ Asante amammerɛ ne amanneɛ teɛ noɔ no. Ɛberɛ so a Yɛde no bɛkɔ na yɛakɔ akɔyi no akyerɛ. Na saa mmerɛ yi deɛ, yɛnkɔ so na yɛmfa yɛn ani kurutua wisie mmienu santam no nni akyire. Ɔne ne dɔm na aba abɛtena apata mu a ɛnkyɛ yɛbɛto nsa na yɛde afrɛ no. Na sɛ Asante amammerɛ ne amanneɛ mu no, sɛbe ɔhene bɛsua a ɔmfiti prɛko pɛ na ɔnkɔ baabi a ɔrekɔsua, anaasɛ ɔhenkɛseɛ ɔrekɔsua akyerɛ no, na mmom ɔtena baabi a yɛfrɛ no sɛ apata mu. Nti yɛbɛka sɛ seesei no, yɛn wura Dɔkta Albert Awuah, ɔte apata mu. Nyame yɛ adom na ɔsua wie a, ne nkonnwa din no Sei deɛ berɛ mma kwan ma yɛntumi mfa nto dwa. Wɔtwae wie a, na abosomfoɔ yi poma kwaa mu na aberewa yi poma kwaa mu wie a, yɛde nkonnwadin no nso bɛto aseɛ na yɛde ama mo ama moahu aberɛ a seesei deɛ wɔne n'abusua ne ne dɔm te apata mu na ɔnnya nkɔɔ yɛn wura Otuo Serebo n'anim no. Ɛno na seesei yɛretwa ho mfonini a yɛde rekyerɛ mo. Na ha da so yɛ nyansapɔ kasa mfonini so. Yɛsiane no badwemba nti, badwemba kwaa so ne aba, amammerɛ ne amanneɛ a ɛbɛtwa agu ha no, ebiara yɛde bɛba mu. Nti kɔ so na di yɛn akyi. Awɛmfoɔ, saa mmerɛ yi sɛ wohwɛ a mpanyimfoɔ a wɔnom baeɛ a wɔnom bɛtaa n'akyi bi na wɔnom aba a wɔnom bɛkyea yɛn wura Dɔkta Albert Awuah ne ne mpanyimfoɔ a wɔnom te adwa mu no. Saa pɛpɛɛpɛ wɔnom aba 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 abɛkyea no. Wɔda so ara te apata mu kɔpem sɛ ɛberɛ bɛkɔ bɛkɔ mu na afe yi Kyeame ama kwan ne aba abɛfa no de no akɔ yɛn Nana Otuo Sereboɔ ne ne man hemaa wɔnom anim. Awerɛfoɔ, sɛ wohwɛ saa mmerɛ yi a, yɛn nuanom Prempeh College, Kumasi, wɔnom nso de wɔn animuonyam aba abɛtaa dwumadie no di na ne nti a yɛnya akyire mu a na kyerɛ sɛ Dɔkta Albert Awuah Owura a ɛnnɛ biribiara kɔ awieɛ a ɔbɛba abɛyɛ Kɔnɔngo hene. Ɛhɔ na ɔkɔgyee ne nteteɛ. Sukuu kunini baako a ɛwɔ Asante mantam hɔ. Wɔnom na wɔn nso de wɔn animuonyam akyerɛkyerɛfoɔ ne asuafoɔ no bi a wɔde reba na yɛwura Albert Awuah wɔde aba abɛtaa n'akyi. Nti sɛ mohu sɛ wɔnom nso aba ha bi a, na ɛsɛ n'asekyerɛ ɛno no. Hyɛ ase sɛ deɛ ɛberɛ no anya awie du. Wohwɛ santena ato a ɛrebɛyɛ a, na kyerɛ sɛ yɛn Nana Otuo Sereboɔ a wɔtɔ so mmienu, Dwaben Manhene na Council of State yi, wɔno na wɔsaa yɛ wɔn dwomkyerɛni. Ɛberɛ aso sɛ wɔba na wɔaba firi sumpie no na wɔakɔtena ase na afei amammerɛ ne amanneɛ a ɛwɔ sɛ ɛnnɛ ɛda adie na wɔn a wɔsɛ wɔn sɔ aframuo no wɔn sɔ ayeɛ noɔ no sɛbeɛ agu sɛbeɛ korɔntɔ na amammerɛ no nyinaa ɛto ada agya. Sɛ wohwɛ a yɛwo sɛ obi ɛso ntakrakyɛ ɛbɛka sɛ wɔno ne ntakrahene a ɔwɔ yɛ Nana Otuo Sereboɔ n'ahemfie Dwaben ahemfie ɛna yɛka yie. Enti ɛnɛ nsuaeɛ mu naa no ɛna yɛgu so a yɛrekɔ yie. Sɛbe yɛka yɛ Nana Otuo Sereboɔ ɔtɔ so mmienu a wɔnyɛ nipa ketewa saa ɛwɔ Asante mantam hanom a ɛɛ n'adedie no ɛmu so na ɛmu dɔ na ɛkɔ anim yie paa. Abakwasɛm kyerɛ mu a, sɛ woyi ɔfe so a wɔno na Asante mantam nyinaa noɔ no, wɔwɔ nsaase paa no a na Mampɔn ne Yewura Dwaben Nana Otuo Sereboɔ wɔnom na ɛba a, na ɛsɛ wɔnyɛ nnipa ketewa wɔ Asante mantam hanom. Afei abadwakuo a wɔnom tu mampanyini fo, Council of State, wɔnom abadwakuo no, wɔno na wɔsan yɛ dwomtenani wɔ hɔnom a wɔhyɛɛ aseɛ dii Council of State diberɛ noɔ no akyɛ yie paa. Ɛnyɛ ɛnnɛ asɛm a wɔasom ɔman no de bɛsi saa mmerɛ yi. Saa owura yi ho asɛm na yɛreka yi. Saa ɔhenkɛseɛ yi ho asɛm na yɛreka yi. Ɛberɛ aso sɛ ɛwɔ sɛ wɔba na afei yi wɔba na wɔbɛtena ase. Owura simpie no na ɛwɔ hɔ no a n'aberempɔn, n'adehyeɛ ne n'ahemfo, n'akyeame a wɔka wɔn ho no, wɔn nyinaa reba na afei yi wɔn aba abɛtena ase. Sɛ wohwɛ deɛ ɛkura ɛso obranteɛ yi a, aboa nwoma yi a, ɛno na yɛwura wɔtena ase a sɛdeɛ agusabeɛ nkorɔntɔ wɔde ne nan de sisi so ne adeɛ wɔ hɔnom. Afei wohwɛ kyiniiɛ no a ɛredi ahim ba no a, yɛwura na ɔhyɛ mu no a wɔreba noɔ no, ɛnɛ ne kyɛ a ɛbutu ne ti no ayɛ sɛ sika kɔɔ na tuntum bobɔbɔ mu ara. Afei yɛhu sɛ ne nsa, adeɛ a ɛda ne nsa noɔ no, ɛyɛ ahosuo no yɛ abibire, ɛna afei yɛhu ntotoeɛ nso ka ho. Ɛɛ ne ntoma a ɛfira noɔ no, sɛbe ɛmu odu a kyerɛ sɛ ɛyɛ mpanyin ntoma a ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔ barima yie, wɔ barima yie paa, Nana Otuo Sereboɔ. Bɛma atu atene. Simpie no so ara na wɔreforo na wakɔ akɔ akɔtena aseɛ noɔ no. Simpie no so ara na wɔreforo no. Sɛ wohwɛ mmɛn no a ɛgyina me nsa nifa so no nso a, ɛno no saa mmerɛ deɛ yɛ Nana Otuo Sereboɔ wanya aba aba abɛgye n'akonnwa. Nana Otuo Sereboɔ ɔtɔ so mmienu, Dwaben Manhene, wanya aba aba abɛgye n'akonnwa. Sɛdeɛ mekaeɛ de kyerɛɛ mo no, aboa nwoma no a na mereka ho asɛm no, ɛno na ɛda fam a yɛde adeɛ bi asi so a ne nan sisi so wɔ hɔ no. Baabi a wɔteɛ no, yɛka no sɛ simpie so. Wokɔ baabiara na sɛ obi ahemfie yɛayɛ biribi saa a, ɛdin ɛno no, simpie so, ɛhɔ na waba aba abɛtena a ɛnnɛ dwumadie no reba na aba aba abɛkɔ so wɔ hɔnom. Yɛn ho ɔno ankasa ne kyeame, Nana Appiah Gyei. Dankawo so wɔ hanom a wɔbɛhwɛ ama nnɛ nsuaeɛ no atumi akɔ dwoodwoo na nneɛma atɔ yie. Kɔ so ara na fa w'ani di akyire, na nyansapɔ, deɛ ɛbɛkɔ so wɔ ha biara no, yɛbɛma moahu. Sɛ wohwɛ a, na kyerɛ sɛ yɛn Nana Akosua Kyeamah a ɔtɔ so mmiɛnsa, Dwabenman Hemaa, wɔno na saa mmere yi wɔno nso ne ne dɔm wɔnom aba dwam mu a wɔnom rebɛkɔ na wɔnom akɔ akɔ akɔkyea yɛn Nana Otuo Sereboɔ a wɔtɔ so mmienu. Nti sɛ wohwɛ santen a ato mmaa fɛɛfɛfoɔ, mmaa mpanyinfoɔ paa, nanso nokwasɛm ni, wedeɛ a wedeɛ, ɛɛ kɔn a kɔn, abasa abasa a wɔnom ate asi fam yi a, na ɛsɛ wɔnom redi Nana Akosua Kyeame anim ama wɔnom akɔ akɔ akɔkyea Dwaben man hene. Na ayɛ sɛ ne man hene na wɔrekɔ na wakɔ akɔ akɔkyea no wɔ hɔnom. Sɛdeɛ yɛadi kan aka akyerɛ mo no, sɛ yɛka Dwaben akonnwa no a, Ɔyokoɔ adehyeɛ abusua no mu na kyerɛ sɛ wɔnom nso firi a, na anka amammerɛ ne amanneɛ mu no no, sɛdeɛ sɛdeɛ ɔkorɔtɔ Otumfoɔ abusua panyin biako pɛ, na anka ɔno na ɛyɛ Kumase hene. Nanso ɛkwan a ɛbɛwa na ebia asɛm bɛba na ɛnkɔba obɛduru ntɛm nti na ɔtuu n'apɛnima maa wɔno kɔsii n'ananmu wɔ hɔnom. Enti amammerɛ ne abakwasɛm no, yɛ no ho nsɛm kakra na yɛde ato ɔno no. Nana Akosua Akyang a wɔtɔ so mmiɛnsa, ɔbaa panyini, ɔno na saa mmerɛ yi wɔde n'ani akyerɛ mu a wɔrekɔ baabi a simpie no wɔ na afei wakɔ akɔkyea ne man hene wɔ hɔnom no. Aha yɛ nyansapɔ, wo deɛ a na wode asɛm. Kɔ so na fa w'ani di akyire. Ɛnnɛ deɛ ɛbɛsi wɔ ha biara no, mpanyinsɛm, atetesɛm, amammerɛ ne abakwasɛm, yɛbɛhwie ne nyinaa na yɛde agu hɔ de ama mo kɔpem sɛ nsuaeɛ no bɛba awieɛ deɛ, ɛne yɛn nworo mmom. Ɔbaa panyin na saa mmere yi wɔforo simpie no, wɔn na wɔforo simpie no, aka kumaa bi na Nana Akosua Kyeame ɔtɔ so mmiɛnsa, wɔduru ne man hene anim a, wɔduru hɔ awie, wɔduru hɔ awie a kyerɛ sɛ na wagye n'akonnwa, wɔne no adi nkitaho, wakyea no, na yɛ sɛ amammerɛ kwan soɔ no, sesei deɛ nananom ayi mpoma kɔn mu, ɛno nti dwumadie no yɛgye di sɛ ɛnkyɛ koraa sɛ nti ɛwɔ ha noɔ no, ɛno nso ɛbɛba so wɔ hɔ nom. Akusibie kumpro dwumakya mponifam. Akusibie kumpro dwumakya mponifam. Agya ko firi sɛ yɛ fra pɔdɛm fa wusi. Agya ko firi sɛ yɛ fra pɔdɛm fa wusi. Wɔbrɛntie kusibabum. Wɔbrɛntie kusibabum. Yɛntrɛ mmakyamfoɔ dwumakya mponifam. Yɛntrɛ mmakyamfoɔ dwumakya mponifam. Obi akasi abiri mpɔnibɔ suntum. Obi akasi abiri mpɔnibɔ suntum. Obi na adie trasin. Obi na adie trasin. Wɔyɛ fra mpɔdɛm fa. Wɔyɛ fra mpɔdɛm fa. Wɔba bena di fo di mɛkyɛnfoɔ tete jagumadun. Wɔba bena di fo di mɛkyɛnfoɔ tete jagumadun. Wɔfɔ so bi ma na ɔbɔ onuam. Wɔfɔ so bi ma na ɔbɔ onuam. Wɔbɛkɔ ntɔbɔ afrafoto. Wɔbɛkɔ ne ntɔbɔ afrafoto. Wɔkyere kwatia na ɔkɔsi frimpɔn. Wɔkyere kwatia na ɔkɔsi frimpɔn. Awurade ɔkyere bɔfra buti. Wɔdɔdɔ bi asa kawoto. Awurade ɔkyere bɔfra buti. Wɔdɔdɔ bi asa kawoto. Awurade panyin sɛ ne ne bra yɛfɛfɛ ne sɛ ne so akɔ ntoma abɔnfam. Awurade panyin sɛ ne ne bra yɛfɛfɛ ne sɛ ne so akɔ ntoma abɔnfam. Wɔtɔ sika san na ma gye kum. Wɔtɔ sika san na ma gye kum. Wɔsajifo efra mpɔdɛmfa. Wɔsajifo efra mpɔdɛmfa. Wɔsajifo gyina bi ase. Wɔsajifo gyina bi ase. Wɔkura santena die tena se. Wɔkura santena die tena se. Wɔkuru bɛgye atoma bɛgye no efie gyina bi ase awo ɛdwom ne akyerɛ bɛwura. Deɛ wohwɛ deɛ ɛtwa gu seesei anaa deɛ yɛfrɛ no sɛ kwadwom a yɛde bɔ abodin ne nsɛm a ɛkeka ho de kyerɛ wɔ he na ɛtwa guiɛ. Ɛwiei na muhu sɛ ntakra ntahra no nso yɛ mmɛn no nso hyɛeɛ. Wɔwieeɛ no afei na Kontire ne Ankɔm adehyeɛ akyeame no nso abue kwan mu sɛ wɔnom nso nkɔ na afei wɔnom nkɔ nkɔ nkɔkyea ɔmanhene ne ɔmanhemmaa. Enti ɛno na seesei moahu sɛ ɛrekɔ so wɔ ha, mpanyimfoɔ rebɔ wɔn mu ase wɔ simpie no anim pɛɛ de anidie de rema yɛn Nana Otuo Sereboɔ ne Nana Akosua Akyama ɔtɔ so mmiɛnsa, mam ɛyɛ Dwaben manhene ne ne manhemmaa anim. Atumi de ato Dasebrɛ Otuo Sereboɔ n'anim ama wabue kwan sɛ yɛmmra na yɛmmɛfa Dɔkta Albert Awuah mmra na afei amammerɛ ne amanneɛ a ɛsɛ fata no a Kɔnɔngo adehyeɛ abusua a wɔde baeɛ no wɔn mmɛyɛ na ɛkwan mu na wɔn a afei deɛ akonnwa no Yɛmfa mma no koraa. Nti sɛ wohwɛ a apata kɛseɛ anaasɛ apata ase a ɔteɛ no afei na yɛbɛfa no na yɛde no akɔ Nana Otuo Sereboɔ a wɔtɔ so mmienu Dwabenman he n'anim. Afei na wɔreyɛ ahoboa na afei ɛdɔm di n'anim na wɔde no akɔ. Ɛberɛ so sei a sɛdeɛ monim amammerɛ noɔ no ɔntumi ntoto ne ntoma no ngu so mfa nkɔ nkɔgyina ɔhenkɛseɛ anim na mmom ɔbɛkɔ ha na ɔde abɔ ne mu saa abɛto ne nufu no so saa. Saa pɛpɛɛpɛ na amammerɛ ne amanneɛ no teɛ. Ɛno na yɛhunu sɛ Dɔkta Mprempren yi wɔreyɛ no seesei ara no, ansa na wɔwie a, ɛdɔm no adi n'anim adi n'akyi, na afei no yɛde no akɔ yɛn wura Otuo Sereboɔ n'anim, na afei yi wakɔ akɔ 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 akɔsuae koraa de akyerɛ nananom. Aha yɛ nyansapɔ. Yɛsane no badwemba, yɛgu so a yɛaka akyerɛ mo sɛ yɛabɛpiem wɔ Dwaben, Asante mantam ha yi ara, yɛn nana Otuo Sereboɔ asase so. Ɛhɔ na yɛgyina yi. Seesei no, Kɔnɔnfoɔ abosomfoɔ ayi poma kɔ mfinhyia bɛyɛ sɛ aduasa a akonnwa no da hɔ noɔ no. Afei deɛ wɔma no ɔdehyeɛ a ɔsɛ fata sɛ ɔtena akonnwa no so a, wɔnom bɛyɛ amammerɛ ama wasuaeɛ na wɔde akyerɛ nananom. Nana Akosua Akyaamaa a ɔyɛ Dwabenman hemmaa a ɔtɔ so mmiɛnsa, Nana Otuo Sereboɔ Dwabenman hene a ɔtɔ so mmienu, na afei wɔsɔ afiri mu sua wie a, ɛkwan abue mu ama watumi akɔ akɔdi ne dwuma. Nti saa mmerɛ deɛ yɛde no rebɛkɔ. Yɛde no rekɔ ara no no, ɛkwan no mu abue. Dɔkta na yɛde no rekɔ noɔ no, ɛkwan mu abue. Dɔkta na yɛde no rekɔ noɔ no, saa pɛpɛɛpɛ. Saa pɛpɛɛpɛ, Dɔkta na ɛberɛ aso no a yɛde no rekɔ no. Dɔkta na wohwɛ a wɔdi mfimfini. Madi kan aka akyerɛ mo no, ne ntoma no na wɔde abɛbɔ ne nufu so akyekyere no kama sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ teɛ noɔ no. Afei na wɔrekɔ akɔsua ayie, enti ahobrɛaseɛ mu ara na wɔde rekɔ nkakra nkakra nkakra. Aba Ahemaa adehyeɛ abusua no a wɔdii n'akyi a wɔde no reba no, ɛno pɛpɛɛpɛ na wɔka ho a wɔde no reba yi. Yɛanya ne nte sɛ yɛwura Dɔkta Albert Awuafiri Asona abusua mu, Asona abusua nti adehyeɛ a a wɔn wɔ Asona abusua mu wɔ Kɔnɔngo no ɛno mu ɛna ofiri a kyɛ sɛ wɔpɛ yi eti Asona abusua mu pɛɛ ɛna ofiri a wɔn de no ɛreba eti ɛna deɛ ɛsɛ Asona abusua a wɔn wɔ Kɔnɔngo wɔn ate dɛ nnɛ Asona abusua a wɔn wɔ Kɔnɔngo wɔn ate dɛ nnɛ Dɔkta Albert Awua wɔn na wɔretu taatae a wɔn de no aba noɔ no na sɛ ɛbrɛ no aso ɛwɔ sɛ ɔyi mpaboa ɛnyɛ ɔno nko ara wɔn a wɔdi n'akyi nyinaa sɛ na amammerɛ ne amanneɛ teɛ noɔ no ɔrekyawkyaw a wobɛyi na wode wo nan de atiatia so na woayɛ no pɛpɛɛpɛ ama nneɛma akɔ nkan. Mesrɛɛ kwan sɛ mefa ɔdehyeberanteɛ no a ɔfiri hɔ no hɔ no aba. Ada ama mede no adu dwom ha seesei. Yo, Daasebrɛ Krakye, bɛfa no ho asɛm ma yɛn. Ate Wura ne Nana Ahemaa sɛ ɛyɛ dehyeberanteɛ a ɔgyina ha yi, yɛfrɛ no Dɔkta Albert Awuah Junior. Na ɔda Roma, ne maame ne Abena Aserewa a ɔfiri Kɔnɔngo, ɛna ne papa nso ne Ɔpanin Albert Awuah a ɔfi Kokobriko a ɛbɛn Feyiase. Na wada Roma. Ɔpanin, yɛwoo no 6 October 1957, afe a Ghana nyaa fahodie ɛna ɔno nso yɛwoo no. Nti wobubu ne ne mfeɛ a wadi a, ɔkeka kɔ 65 years. Wada Roma, wobɛtumi ama ato yɛwura sɛ ɔkɔɔ, ɔkɔwiee ne elementary school no, ɔtoaa school pɔn so wɔ Prempeh College. Ɔyɛ ne O-Level ne A-Level nyinaa wɔ Prempeh College from 1969 to 1976. Adaroma, wamma no anso hɔ ara. Ofi hɔ na ɔkɔ yɛɛ BSc, Bachelor of Science, in Municipal Engineering. Ɔsan toaa so yɛɛ Master of Science in Architecture. Ne nyinaa ɔyɛ fii mfe 1979 kosi 1985. BSc ne MSc no nyinaa ɔyɛɛ no wɔ Kharkiv Institute of Municipal Engineers. Ɔda Roma. Ɔsan kɔyɛɛ Postgraduate Certificate in City Planning wɔ City Bureau, Tokyo, Japan. Ofi hɔ no wamma no anso hɔ ara. Ɔsan suaa adeɛ kɔyɛɛ Postgraduate Certificate in Development Control under the auspices of Federation of Canadian Municipalities a yɛtwa so frɛ no FCM wɔ kuro a yɛfrɛ no St. John's, Canada. Nso ɔyɛɛ no 1994. Na wada Roma, deɛ nti a yɛfrɛ no dɔkta no, ɛnyɛ sɛ ebia ɔsa nnipa yareɛ, na ɛyɛ book mu dɔkta. Nti ɔkɔyɛɛ ne PhD in Transport Engineering ɛwɔ Kharkiv National Automobile and Highway University. Ɛno nso ɔyɛɛ no the year 2007 ɛna ɔwie 2016. Adaroma, Dɔkta Albert Awuah Junior ayɛ nnwuma bebree. Nea edi kan, 1986 to 1988, ɔyɛ ɔyɛ adwuma wɔ Accra City Council. Na saa time no na ɔyɛ assistant engineer a ɔsan yɛ assistant architect wɔ hɔ. Ɔdii dwuma bebree saa time a na wada Roma, saa mmerɛ a na ɔyɛ assistant engineer slash architect wɔ Accra City Council. Wada Roma, nanso hɔ ara yɛ promotuu no ma no bɛyɛɛ deputy city engineer a kyerɛ sɛ engineers a na ɛwɔ Accra City Council nyinaa ɔna na ɔyɛ panin no abɛdi akyire. Ɛno nso ɔkuraa saa diberɛ no. firi 1989 kɔpem 1990. Adaroma, ɛsiane sɛ na ne mmɔdenbɔ sɔ ani na Local Government Act baeɛ, ɛdanee City Councils de bɛyɛɛ Metropolitan, Municipal ne District Assemblies no. Accra, na ɔwɔ Accra City Council nti, Accra bɛnyaa Accra Metropolitan Assembly. Na n'adwumasom ne ne mmɔdenbɔ ne atuhoakyɛ a ɔde maa adwuma no nti, yɛpromotuu no ma no bɛyɛɛ Metropolitan Engineer. Ɛsɛ sɛ engineers a ɛwɔ Accra nyinaa no, ɔno na ɛda wɔn ano wɔ Accra Metropolitan Assembly. Na okuraa diberɛ wei nso firi 1991 kɔpem 1996. Daroma, firi 1996 kɔpem 2002, Ministry of Local Government and Rural Development ne World Bank ka bɔɔ mu yɛɛ project sono bi a na yɛfrɛ no Urban Environmental Sanitation Project. Na esiane dwumadi a odii wɔ Accra a ɛmaa Accra Metropolitan Assembly kɔɔ so nti, yɛyɛɛ no project coordinator sɛ ɔnkɔboa na ɛyɛ Tamale kuro a yɛakyekyere no, ɛyɛ sanitation ne environment ho nneɛma no nyinaa no, ɔnkɔ na ɔnkɔhwɛ so na ɔnhwɛ sɛ biribiara bɛkɔ so wɔ ano wɔ ano. Efi 2002 ebesi ɛnnɛ a yɛrekasa yi, ɔyɛ managing consultant ɛna ɛyɛ consultant kuo no nyinaa nso ɔna ɛda wɔn ano ɛwɔ ekuo bi a yɛfrɛ no Urban Development Consortium. Na Badaroma wura Kyame, ɛyɛ dehyeberanteɛ yi, esiane ne mmɔdenbɔ nti, ɔfrɛ biribi professional associations a ɛwɔ wiase afanan nyinaa, na ne mmɔdenbɔ nti ɔka bebree ho. Mebobɔ kakraa bi. Ɛyɛ ɔyɛ member American Society of Civil Engineers. Ɔsan yɛ member American Transportation and Development Institute. Ɔsan yɛ member American Construction Institute. Ɔsan yɛ member ɛwɔ Ghana Institute of Architects. Architects. Adaroma, ɔsan yɛ member ɛwɔ Ghana Institute of Management. Na ne nnwuma bebree a wayɛ, wayɛ nnwuma bebree, anya achievement bebree na n'apɔ so baako ne sɛ ɔyɛ city engineer ɛwɔ Accra Metropolitan Assembly no. Ɔno na etuu assembly ne fo sɛdeɛ ɔmbɛkyekyere ɛyɛ Accra nkuro foforɔ a ɛreba sɛ aduru baabi sɛ ɔsi yɛ yɛkyekyere kuro foforɔ a ɔno na kyerɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛde wei si ha, ɛwɔ sɛ yɛde wei si ha. Nti sɛ na ɛnɛ mokɔ Accra na ɛhɔ ayɛ fa a, ɛwɔ sɛ mohu sɛ Dr. Albert Awuah ne nsa ano adwuma no ebi no. Accra nso wokɔ hɔ a ɛyɛ nneɛma akɛseɛ akɛseɛ a ɛwɔ hɔ bebree, facilities ne infrastructure bebree wɔ hɔ, ɔno ara na na ne nsa hyɛ aseɛ. Accra Central Rehabilitation Project, ɔno ara na ɛde baayɛ a wokɔ Accra yɛfrɛ baabi Rawlings Park, ɛyɛ doctor ne nsa ano adwuma no bi no. Independence Square a ɛnɛ Ghana nyinaa yɛde ɛhoahoa yɛn ho, ɛno nso na doctor nsa hyɛ mu bi. Doctor ɛka ɛyɛ nkurɔfokuo a Accra International Conference Center, National Theatre ɛne Tema Station Project. Sɛ wonim Accra yi a wokɔ hɔ a wohu sɛ saa nneɛma a mabubu yɛ bɛnbɛn ne nso doctor na ne nsa hyɛ aseɛ. Doctor nso ɛna na ɔyɛ project coordinator for design and construction Canadian International Development funded project bi te sɛ Accra Abattoir a ɛwɔ Lashibi, ɛno nso doctor nsa hyɛ mu bi. Sɛdeɛ medi kan kaeɛ no, na ɔyɛ project coordinator ɛwɔ World Bank project ɛyɛ Urban Four project ɛwɔ Tamale na ne nsa wɔ mu. Tamale Municipal Assembly ɛyɛ ɛɛ ɛɛ kaa kwan, lɔre kwan ɛwɔ Tamale bɛyɛ 250 kilometres deɛ, ɛno nso doctor ɛna ɛhwɛeɛ a wɔn yɛɛyɛ. Ɔhwɛ wieɛ no wama nan so hɔ a ɔhwɛ ɛma biribi atoto yie sɛ traffic light, sɛ cars dodoɔ a ɛfa hɔ ne wei nti Ɛwɔ sɛ yɛ develop traffic systems ɛne wei nyinaa, ne nyinaa doctor hwɛ ɛma ɔmo yɛ no kamakama. Na ɔsan yɛ consultant ɛma Millennium Challenge Corporation, ɛyɛ USA aban ɛne Ghana aban ɛka bɔ mu sɛ ɔmo de fotuo bi to hɔ na ɔmo de abɔ Ghana ho ban. Ɛno nso na ɔyɛ consultant ma wɔn. Adaroma, doctor, kasa ahodoɔ a ɔte deɛ bebree a ɔtumi ka, ɛtwerɛ na ɔsan kenkan. Woyi ɛyɛ yɛn a yɛkasa Asante kasa fi hɔ a, doctor ɛsan ɛka Borɔfo kamakama. Ɔsan te French ɛna ɔsan te German, nti na kyerɛ sɛ wohwɛ a, doctor kasa deɛ, wokɔ hɔ nso a, ɛhɔ nso wabene mu yie paa. Adaroma, wura kyerɛ doctor aware baako, yɛfrɛ ne yere Mrs Elizabeth Awua, na ɔne no wɔ mma 4. Daroma, wohwɛ doctor profile ekura me a, meka sɛ mekan a, sɛ ɛnɛ deɛ yɛbɛgye ne nyinaa. Nti dama bɛtumi ama no ato yɛwura sɛ doctor profile na mabɔ ne tɔfa kakra, sɛdeɛ ɛyɛ nnipa atwa ahyia nyinaa bɛhu doctor ne nnwumadi a wadi de aboa Ghana man kakra. Dam ase, wura. Building us, our masculine pride, our motto, infusing us the love of God. Serve our nation, serve our nation, serve our nation, serve our nation, clean and strong. Superintendent, yeah, is reign. Character and integrity, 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 character and integrity. Raise your voices now. Raise your voices now. And sing glorious Reverend Collins. And sing glorious Reverend Collins. Panyin di mirika kɔsɔɔ Nana Duato ahene akonnwa mu wɔ ne ho no. Ne ho nsɛm ɛna waa wɔkrakye ebɛgyina ase ɛkenkaeɛ no sɛ dwuma a wadie deɛ ɛdɔɔso, na sɛdeɛ krakye si ɛkaeɛ no sɛ wɔka sɛ wɔtoa so akan a, ɛne yɛn sɔre nnɛ, nti wabɔ no tɔfa ɛna ɔde ama yɛn na sɛdeɛ ɔkrakye ɛseɛ no. Tiɛ ho asɛm fa to mpanimfoɔ anim na monyɛ ne ntɛntɛm na awia no ɛbɔ dodo fae. Ɔmo a ɔmo gyina wiem mo brɛ. Yɛni bɔne biara ka ɛfa owura yi ho sɛ yɛsi atena asɛm no na dakra bɛka ne sɛ ɔsua nwoma kɔ akyiri yie mu ahenni deɛ na ate sɛ wɔ degree wɔ ahenni mu, nti afei na ɔba mu. Yɛbɛsrɛ no, ɛyɛ ahobrɛaseɛ. Wasua nwoma bebree baba sɛ wobɛgya ɔhene no, wɔn a ɛwɔ ase ɛne obi a ɔbɛsom biara ebi a ne yɛnsua nwoma no kɔduru hɔ saa, nanso ɛma no nyɛ ɛnka sɛ wɔasua nwoma kɔduru akyiri, nti no deɛ yɛbɛka no wɔmfa ahenni deɛ ɛnyɛ nkrataasɛm na mmom amanneɛ ɛne amanneɛ nea di ahe. Ɛsrɛ wo ara, nyasopa sua sua, yɛn nyinaa yɛkɔ yie sua na wosua yie na ayɛ yie a, w'ahenni bɛkɔ akyi. Serɛ wo ara, wobɛn ɛsɛ ka ahemfo bi di w'anim ne suae. Nti woayɛ kɔntɔnkorɔ, ɔhene biara nka wo ho, ɔhemaa biara nso nka wo ho. Afei na wo nso wɔbɔ wo mpanimfoɔ. Sɛdeɛ nam no kaeɛ no, yɛmfa ntoma dadaa ntetɛ ntoma mono mu na asɛe so. Kakra a yɛka yi, sɛ wobɛtumi ayɛ deɛ a, ɛno papa. Adɔnte. Ɔde hyibante otwa ho yi. Ɛnɛ Nyame ate animu ama no. Tira yɛ yie. Kɔnɔngo, ɔno ankasa nim ne ti a akɔ hɔ. Mfe a ɛwɔ anim kakra ni. Na wiase biribi nni hɔ a ɛyɛ ɛso nyame yɛ na. Sɛ mfe aduasa ne akyire ni na ne bɔɔ hɔ no, na wo a wɔsua nwoma bebree yi wɔde wo bɛhyɛ anan mu. Na mu ɛde wo bɛhyɛ no, afei na wosan bɛtutu anammɔn foforɔ awea wɔ amammerɛ ne amanneɛ kwan so. Sɛ woba no, fa nokorɛ yɛ kakabo na kokoɔduro ne w'abotire. Bɔ mpaeɛ sɛ Nyame bɛyɛ w'adom na wobɛtumi ayɛ ade ayɛ biribi ama ayɛ yɛ koduro. Bɔ mmɔden sɛ wode obuo ne nidie bɛma wo manfoɔ nyinaa. Na sɛdeɛ woapere nkɔsoɔ de ama Ghana man ne wiase man no, ɔno wo nso so bɛnya ne kyɛfa afiri wo hɔ. Sɛ tumi ɛte sɛ kosua. Ɛnɛ yɛn ne yɛgyina ha nyinaa tumi ne yɛsrɛ daase frɛ sɛ sɛbe ɔmfɛ ma wo. Wɔde tumi no ma wo a, ɔwɔ sɛ ohunu kwan a wobɛfa so asɔ tumi no mu yie. Na mmom, yɛn adɔntenfoɔ deɛ ɛdi gya kwan ne sɛ, fa fa ahemfie mmara yɛ adwuma. Amammerɛ ne amanneɛ kwan so, na awie wo yie. Sɛ kakra a yɛaka yi sɛ wɔbɛtumi asom de ayɛ adwuma ama yi ato ayie deɛ a, ne yɛbɛsrɛ Daasebrɛ sɛ n'adaworoma ɔnhwɛ anim na se biribi kyerɛ no. Me ankasa me din a papa de maa me ne Kwabena Awuah. Meyɛ Odumasehene. Na megye sɛ sima bɛyɛ 20. Nyame adom na ne tiri yɛ a, mɛyɛ Kɔnongo hene. Odumasefoɔ se wɔn hene yɛ dɔkta. Saa ara na Kɔnongofoɔ nso, ɛnkyɛ pii wɔn hene bɛyɛ dɔkta. Ebinom sua adeɛ de hurahura nnipa a wɔ abrabɔ mu. Na megye die sɛ ɔpanin a ɔde no baeɛ yi, ɔwɔ ani hwɛ nnipa bɛyɛ nson na wayi baako afiri mu. Ɛkyerɛ sɛ nyɛ sɛ ofitia na ɔbɛtena ha, ɔbɛgyina ha. Wafa ɛkwan ahodoɔ bebree so na abɛduru ha. Enti adeɛ a ɛfoa. Ɛnyɛ me na mebɛka akyerɛ wo. Ɛtɔ so mienu, wo ara wonim sɛ wɔn gyidie a wɔyɛ adwuma ma Ghana bebree. Ɛdu berɛ a wɔgye ɔhome yi, ɛna Ɔpanin Agyare ahu sɛ ɔbɛtumi aboa kuro no ama akɔ anim. Mekyerɛ wo sɛ, Asante Akyem nkuro bebree no a ɛwɔ hɔ no nyinaa, nnipa mmienu pɛ na wɔhwɛ so wɔ ɔman yi mu, Otumfoɔ ne Daasebrɛ. Sɛ wokɔ Otumfoɔ no woansua ankyerɛ no sɛ ɔmanhene a, Wosua kyɛn sɛ ɔbempɔn. Saa nso na nkuraa kei nyinaa no wɔn ba ha bɛsua. Ɛne na ɛnnɛ ato a wogyina ha sei. Bɔ mmɔden hunu sɛ Dasebere ne nkuro a atwa ne ho ahyia nyinaa wɔ administrative capitals nnan, Asante Akyem South, Wiaso, Asante Akyem Central, Konongo ne Odumase. Wosan nso kɔ Bosome Frɛho a, Asiwa, wɔ nkuro no bi wɔ hɔ. Saa nso na yɛaba ha, Dwaben Municipal Assembly. Ne nyinaa mu no, yɛn ahenkurow ne ha. Woaba sɛ wobesuae akyerɛ Daasebrɛ. Ɔno na ɔyɛ ɔbem, ɔno na ɔyɛ ɔman hene wɔ yɛn mu. Ɛno nti, me nuanom, me ne Nafiri Akyem baeɛ, ɛna sɛ bio, yɛnam me nua Santan no so benya baabi tra wɔ Akyem. Wɔ deɛ, ebia na kwan bi so no, ɔno Nana Ahema na bi a ɔnya baabi traeɛ. Ɛsom pa a me nua, me nananom somyɛ. Ɛna ɛkɔbaa sɛ Dasebrɛ bɔɔ Nifa hene. Enti nnɛ yɛba a, yɛnte Santan hene benkum so bio. Yɛbɛtra Dwabe hene nifa so. Wosom bosom pa a, Sɛ nti bɛbɛpia wo. Na me deɛ mebɔ mpaeɛ ma wo sɛ, Wabe, Kwadongo Junior Secondary School, Dase berɛ hwɛ anim sɛ bɛboa me. Kwadongo Kumasi Government Hospital, ɔhwɛ mene mmienu sɛ bɛboa me. Saa nso na Administrative Capital no a ɛwɔ hɔ no, ɔhwɛ mene mmienu sɛ bɛboa me. Na mebɛto sika mpaboa. Sɛ nipa dasani bi wɔ ha, anaa w'adamfo bi wɔ baabi, na ɔse daakye wobɛyɛ ɔman he nti kɔpɛ sika mpaboa tɔ a, Ohuru, fa haw na ma wɔ ne ho yie, na nyɛ sika mpaboa na ma ɔayɛ nipa kɛse. Na sɛ akyiri biara no, biribi wɔ hɔ na sɛ yɛde ma wo a, wo so wie a, wo nsa bɛka. Deɛ mepɛ sɛ meka twa toɔ no nyinaa ne sɛ, bɔ mmɔden na som yie. Onyame no ankasa nam kwan bi so, ɔbɛhyira wo. Wobɛyɛ saa nnoɔma nyinaa deɛ a, na me ne me mpanimfoɔ a ɛfiri odum ase baeɛ a w'ankasa wonim sɛ woyɛ wo som no yie a, me ne wo mmienu yɛbɛboa. Na coal-tar a yɛnni bi wɔ Kɔnɔgo Odumase yɛ kwan ayɛ basabasa a, wobae woahu sɛdeɛ ha si teɛ. Woaboa Tamale, woaboa Nkran, bɔ mmɔden na mfeɛ du na wobɛka kyerɛ Dasebrɛ sɛ wopɛ sɛ wo mfeɛ du no ba na yɛn nyinaa yɛba na yɛabɛsom na yɛaboa wo. Hwɛ Ɔpanin Agyare, baabi a n'atifi adu, wo nti wanante saa ara ɔntumi nna. Mesrɛ wo, ɛnyɛ sɛ bi a ɔbɛyare. na asoma obi sɛ ɔnkɔhwɛ no. Kwan biara so duru hɔ na woba ahemfie, woammɛto mpanyimfo hɔ de, na ɛyɛ de ahenkwaa deɛ woabɛto no. Ahenkwaa koraa de menim, efisɛ worekɔ dwabɔ, worekɔ ayie, na ahenkwaa, wamfa wo kyeneeɛ a, Nana paatwɔ me ba, merefa adeɛ wɔ akyiri aba. Obɛgyina hɔ mfeɛ du na ɔmmae, ɔntumi kɔ. Ɔwɔ sɛ wobu nipa na wohu nipa yie na akorɔkorɔ nipa. Na sɛdeɛ wɔyɛ adwuma kyɛ bebrebe deɛ, sɛ ɛteɛ biara no, megye di sɛ Nyame ma wode nkunim. Dasebrɛ, Adaworoma. Kyia me. Sɛ ɔbɛyɛ wei nyinaa ne deɛ mpanimfoɔ nyinaa ka deɛ a, na m'ani mu nyɛ ɛfiri akyem baeɛ. Ɛsɛ deɛ asi ne deɛ, sɛ ɛteɛ biara no, meyɛ sure sɛ me ne mpɛn so yi, ɛbɛsisi bi. Nti ɔma me kwan na mekɔsi fie. Obi nsi turodoo ma toa. Deɛ asi kɔ no nyinaa no wonim na wate. Enti woba na wabɛyɛ kɔ no yie ama sae dwabeman ama wie. Sɛbe, Kumasi, manhyia. Na deɛ mesu na masrɛ wo ara ne sɛ, bɔ mmɔden sɛ woreba yi no, ɛnkɔba sɛ mansotwe bi bɛba na wode kɔ High Court, Supreme Court. Supreme Court, High Court, biribiara no, Nana Konwa a wɔdi no dwaben ha no, ebi ni hɔ a wusu akyerɛ wɔn yiye. Wo ne wɔn di adɛɛ a ɛnyɛ yie. Enti wode asɛm kɔ ne ebu bem koraa, hwan na ne no redi asɛm? Nti mesrɛ wo sɛ, yi w'ani firi asi akwasɛbe na si wo bo so, na som som pa, na ɛnwie wo yie sɛdeɛ Nana Kumasehene kaeɛ no, mentoa so mma no mmoa. Sɛ wɔbɛtumi ayɛ weinom nyinaa deɛ a, na mesrɛ Daasebrɛ Otuo Sereboɔ ɔtɔ so mmienu ne Nana Hemaa sɛ wɔmfa akonnwa no ma wo na bɛsom som pa a manso nnim. Biribi tiatia ara kyerɛ wo, efisɛ woaba ma me ne wo akasa awie. Na Nana anim ha no, deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ, deɛ nananom aka nyinaa fa yɛ adesua na fa to akoma so. Efisɛ Kwanwofoɔ. Wɔayɛ bɔne atia yɛn. Nanso menim sɛ Awurade Nyankopɔn nam wo so bɛpepa bɔne nyinaa afiri hɔ. Na yɛanya asomdwoeɛ. Na yɛanya anigyeɛ. Na mafa mo sɛ me mma. Na sɛ biribi resi a, matu anammɔn maba Kɔnɔngo. Na maba ne mo aka, na maba ne mo adi dɛ. Ɛfiri sɛ yɛn nsa kokuromoti ho mmɔ pɔ. Saa na ɛteɛ. Enti sɛ nnɛ woaba na mpanimfoɔ nyinaa gye wo atom a, me nso so Atampa, magye wo atom. Therefore, yɛn wura, yɛn nyinaa yɛ tiri. Agya ɔmmɛ kwan ahonsi biribi nkyerɛ no na yɛde aseda ne ayɛyie bɛma Otweaduampɔn. Yɛda wo ase. Otumi kaa Asanteman bɔɔ mu. Nti 1985 ɛna Otumfoɔ Poku ware. Odii 50 years a me ne Lɔya Boafo a ɔwɔ ha yi saa time yɛdi mu akɔkyerɛ paa na yɛde di saa adwuma. Na ɛɛ aba ɛnɛ wɔ ha bi. Na tam a Nana Prempeh ɔnyɛ ankabɔ mu Asanteman mu a yɛde Confederacy baeɛ no. Adeɛ a. ɔde kae, ɔde too ne tirim, ɛfaa ɛde yɛɛ botaeɛ si n'anim. Ɔtwaa abɛntia, na n'abɛntia no ɛyɛ sɛ atoto wosane, atoto wosane. Mmɔkɔ kɔn ase sɛ yɛbɔ abɛn atoto wosane, atoto wosane, na ɔka ne da bi ase atoto na ɔsane. Sɛ atoto. Saa time sɛbi ɛma mfie nsuo koraa ɛfiri anafoɔ na ɛkyerɛ kɔ atifi. Saa nso na me nua ketewa a woba yi kɔnɔmo sɛ sɛ atoto wo na wobɛsane atoto wo sane atoto wo sane dabiaa fa saa deɛ ɛka wo tirim na ɛbɛka nsɛm pii akyerɛ wo wokɔ a ɛwie hɔ a wo werɛ bɛfi Zion. Fi hɔ a fifiri ɛtew koraa bɔbɔ anim koraa akyi na wura fi. Zion, Zion, Zion. Ɔsagyefo ɔkasa. Zion. Nanso atoto wosane. Zion. Wasane bi wɔ Nkran. Zion. Wasane bi wɔ Tamale. Wade engineer ne architect atwa ewiase man ho ahyia. Zion, Zion. Na sɛbe wuwu a nyɛ Nkran na nka ɛbɛsie wo o. Zion. Esie wo Nkran nka ɛbɛ ɛbɛ ɛbɛ. Sɛbi sɛbi wo di wo fun koraa no sɛbi o kebetwa no ma. Ezion. Ɔno mo ne nka bɛsie wo. Ampa. Na deɛ wayɛ ma ma nso nyinaa no wo kurom nso ɛ. Ezion. Wo kurom a baabi a woto yɛto wo hwane hɔ ɛhɔ nso ɛ. Ezion. Wowɔ nimdeɛ. Ezion. Wowɔ sɛbi sɛbi ɛɛ nyinasoɔ kama. Zion. W'anim nso nyam. Zion. W'anim odu. Zion. Fɛre w'anim kama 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 kama. Wei na mpɛ sɛ wode boa ɛtoto sane nneɛma atoto. Atoto sane sɛdeɛ mpanimfoɔ kae no ɛwɔ ebi w'ahenni mu koraa. Afei na afei wobɛfɔ mɔ cabinet o. Ansa na wapɛ ɔhemaa. Wapɛ wei, wapɛ wei. Wei ɛbɛtoa wei akyerɛ wo, wei bɛtoa wei akyerɛ wo. Nana akoa wei a ɔpɛ sɛ ɔyɛ yi deɛ, ɔnyɛ nipa apa koraa. Na mpanimfoɔ sɛ sɛ bi obi de wakoa twa wa, hwɛ ne som. Obi bɛka sɛ wei deɛ ɔnyɛ a, hwɛ deɛ ɔyɛ ma wɔ, ne kwan a wɔfa so. Nti kɔnɔngo ayɛ kɛse sɛ ɛgya kuro no koraa bɛm. Nso wotwa mu a wohu planning biara. Wohu planning biara. Ka sɛ tete hɔ no twam na wohwɛ yi estate kora yi a ka sɛ ase da hɔ tuu ɛnɛ esisi ɛdan wohu kwan koraa sɛ dɛm. Nti na no yɛbɛyɛ kekaa na yɛka sɛ obi a ɔba yɛka no dibrɛ ne ayi na Afei ɛɛ ahenkwa baako gyina hɔ. Ɔsɛ ei nti kɔ no wɔn nipa sɛ da sɛbɛ sɛbɛ nneɛma sɛ sisi. Zion, Zion, Zion. Nam sɛ ah na bi a yɛtwɛn Jesus a ɔba abɛgye yɛn nkwa. Ɔno ana abɛn. Nti fa no sɛ ɛbɛ abɔ afɔdeɛ. Zion. Ɛnyɛ deɛ wobɛnya firi mu. Ampa. Wohwɛ akonnwa no yie a akonnwa no nso bɛhwɛ wo yie. Zion. Sɛdeɛ me ba kyɛ bɛhwɛ kaeɛ no. Akonnwa kɛseɛ biara ni baabiara. Obi tena akonnwa a ɛso so nanso ɔma ayɛ bohoo. Obi hɔ nso a akonnwa no yɛ bohoo ba ne ne nneyɛɛ ne ne dwumadie nti no na ma akonnwa no ayɛ kakrakaa. Ɛnyɛ sɛbe ne ntoma fira anaa ne homasoɔ, mmom amammuo papa a ɔbɛbuo na obiara ba hɔ a ɔbɛtumi ahwɛ no no ɛna ehia me. Na sɛdeɛ yɛaka aka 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 Mr. Gyare Mehu no na me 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 kɔ elementary school. Ɔbɔ braa papa yi watumi ahwɛ ara ka sɛ ɔno ano ɔfa ase koraa ka ho. Nso dabi awu a na ɔde bɛma no. Na ɔnim deɛ wafa ho ho. Hwɛ dɔm a adi akyi aba. Mebɛdi ahene ma medi adeɛ. Manya mfie 51, 51 years. Obiara mmɛsua nkyerɛ me ma mehu dɔm sei da. Ɔpia o. Ɔsagyefo kasa. Zion, Zion, Zion. Te sɛ wadi first ɛwɔ ɛdɔm mu a, ma wo first a wodie no nso nkɔ ahenni mu. Ɔpia o. Na di ahene no ma dɔm obi a ɔbaa biara nya ho anigyeɛ. Zion. Sɛ ei, ɛdɛ sɛ mesoma obi koraa sɛ ɔkɔ baabi a, nyɛ sɛ mekɔ a wokɔ wokɔ introduce wo ho o, wokɔ a yɛayi no dada. Ampa. Nti woba no, mede awerɛhyɛmu a mede ma wo no sɛ, Kakra a mahu medii he mfe 51 years yi, deɛ manya biara no bɛbɛboa wo ama wo nso de aboa akɔdɔmɔman. Ɔpia o, pia. Zion, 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 Zion. Ɔpiafo. Mede bɛboa wo ma wosiesie. Merebɛboa wo ama kuro no anya mpuntuo. Merebɛboa wo ama Kɔnongo, obi firi hɔ na ɔduru baabi na sɛ ɔka sɛ mefiri Kɔnongo a, na ɔka sɛ mefiri Kɔnongo. Nyɛ sɛ firi, eh, na afiri mefiri Kɔnongo. Ɔka ɛde asi ne bo ama ɔka ɛwɔ anigyeɛ so. Nyɛ sɛ sɛbe dwɛɛ so. Ɔka wɔ anigyeɛ so. Sɛ menya wo ntɛm a anka adwuma dwabea adwuma meyɛ yɛ ka menya no ɛfo koraa because ka menya ɛdeɛ na mese krakye wo na woasuasua kɔtwerɛtwerɛ ma me kɔdrɔdrɔ ma me nti wo bɛn mɛ yusu wo so yusu me. Zion pa Zion Zion. Nti. Ɔsagyefo kasa ha nye din. Dɔkta, bɔ mmɔden na fa ebuo, anidie, ahobrɛaseɛ. Wo maeɛ no, me ne Anohene kasa, mebu bɛ kyerɛ no. Ma me nsa mu nso nkyerɛ wo sɛ asuo ɛpo. Ɔpɛ sɛ ɔyɛ kɛseɛ nti na ɔda fam. Sɛ obiara ɔde ɔbɛgye obiara deɛ na ɔde ayɛ kɛseɛ akyɛ obiara. N'ahobrɛaseɛ ɛna gyina ne kɛseyɛ so. Wonya woda fam na woyɛ kɛse a, woda fam na wobrɛ wo ho ase a, wobɛyɛ kɛse akyɛ obiara. Nyame n'agya wo ara no no. Ntra. Sɛ deɛ maka yi nyinaa, sɛ wobɛtumi ayɛ na wobɛdi so na woayɛ ama me deɛ a, ma me mmuaeɛ, na afei memfa ho asɛm nto me wura anim na yɛmma kwan sɛ biribi kyerɛ no. Na me ara mefiri Konongo ne Dwabe nti m'ase wɔ ha sei Dwabe ha nti mebɛboa Konongo ne Dwabe. Sɛdeɛ dɔkta wato n'anim tuo no so ɔno ara ne nkyiri ne Dwabe nti ɔba no ɔbɛyɛ Konongo yie amena ka Dwabe. Sɛdeɛ ɔse no, Nyame ne ne boafoɔ. Sɛdeɛ yɛaka no no deɛ a, wɔmmɛda ase. Adam abɔmmɔ. Mpɛdwa 40. Wura, yɛn biribi kakra ma no Adam no. Bofa. Daase anana. Ɛsɛn. Pia saas mi sankuma, pia bras mi sankum. Wɔ pia sansam pam yam pam chichiri fen kan ka manfum. Adam furunum. Adam soye chmacha mpani flam. Adom nso ɛ ɔno. Ne wɔfa ne Nana Kwabena abɛdi nsa. Me wɔfa ne Nana Kwasi Dwumɔ. Me nua panin ne Nana Kwadwo Boampɔn. Ɛyɛ som pa a me nananom bɛsomeɛ na me wɔfa nso bɛsomeɛ na meba abɛtoa so. Mede nokwaredie, obuo, ahobrɛaseɛ bɛsom abannwa. Daasebrɛ frɛ me anɔpa, awia, anadwo, mpo dasuo mu a mɛba. Mesuae meyi yadeɛ. Sɛ me awura abɛdi nsa, mede nsuo gyina m'anum. kasa kyerɛ deɛ ɔte yeadɔm ne ɔsɛe hwedeɛ abɛn abɛn dwa a, mesrɛ to kwadu twum ka kwadu. Wɔwie. mo ɛkasa yi, Dr. Albert Awuah a seesei ne nkonnwa din ne Nana Dr. Awuah Abedemsa a wɔtɔ so mmienu, waba abɛyɛ Kɔnɔngo hene a seesei wasɔ afena mu asuaeɛ na wɔde akyerɛ eh, Nana Otuo Serebo a wɔno wɔtɔ so mmienu Dwabenman hene wɔsuae akyerɛ no na waka akyerɛ no sɛ wɔ nsuo mu o, owia mu o, ogya mu o, wɔfrɛ no a wɔbɛba. Enti seesei deɛ Kɔnɔngo adehye abusua a ɛyɛ asono ano no, wɔnom tiri ayɛ ye ama me ne mo ɛrekasa yi deɛ, Nana Dɔkta Awuah Abadimasa a ɔtɔ so mmienu, wɔn na wɔaba abɛyɛ Kɔnɔngo hene wɔ hɔnom a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Saa mmerɛ ɔsɔ awieɛ na mo sɛ yɛabɔ no, nananom nso bɛba na wɔnom abɛma no akwaaba. Yɛnim sɛ ahensie yɛwie no sei a, afei na wɔreba na wɔaba abɛfira fitaa na afei yi amammerɛ ne amanneɛ a ɛwɔ hɔ noɔ no, mpanyinfoɔ ahwɛ na wɔn de atoa so ɛsa de ama no. Seesei deɛ Nana Dɔkta Awuah Abedmasa, wɔtɔ so mmienu, wɔno ne mprempren yi waba aba abɛyɛ Kɔnɔngo hene wɔ hɔnom a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Wanya atena ase, ɛdɔm ne adehyeɛ abusua dii n'akyi baeɛ no na akɔyɛ anigyeɛ a seesei wɔnom nyinaa de osebo rebɔ mu a wɔnom de di n'akyi wɔ hɔ no. Aha ɛda so ara yɛ nyansapɔ kasa mfonini so a yɛsiane no badwemba na yɛde ma mo. Anɔpa na yɛka kyerɛɛ mo sɛ ɛnnɛ deɛ dwaben ɛwɔ Asante mantam akuruwa nni aniwa wɔ hanom a Kɔnɔngo akonnwa no tɔɔ bɛyɛ sɛ mfinhyia 30 nie. Afei na abosomfoɔ yi poma kwan mu ama nananom ayɛ amammerɛ ne amanneɛ sɛ fata. Nana Dɔkta Awuah Abedimasa wɔtɔ so mmienu seesei wɔn na abɛyɛ Kɔnɔngo hene wɔ hɔnom. Nti ɛnnɛ yi sɛ wopɛ Kɔnɔngo hene a ɛyɛ Nana Dɔkta Awuah Abedimasa a wɔtɔ so mmienu. Ahwɛfoɔ yɛda so ara wɔ Dwaben Nana Otuo Serebo a wɔtɔ so mmienu, Council of State Chairman n'ahemfie ne ɛwɔ yi. Saa mmerɛ yi Nana Dɔkta Awuah Abedimasa a wɔtɔ so mmienu, sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ teɛ no na anka ɛwɔ sɛ wɔkɔ na wɔkɔbɔ fufuo mu nansa, nanso no me ne mo ɛrekasa yie sɛdeɛ yɛn Nana Otuo Serebo a ɔtɔ so mmienu de too dwa noɔ no, ɛberɛ ne sɛdeɛ wiem nsakyeraeɛ ayɛ no nti no, ne kwan a ɛwɔ nti na ɛwɔ sɛ wɔnom toa so ne nnɛ yie wɔto santen na wɔno nso ne ne kyidɔm ne n'aberempɔn wɔnom ba na afei wɔn bɛma ne tiri nkwa. Nti sesei sɛ wohwɛ a saa pɛpɛɛpɛ na ɛrekɔ soɔ. Yɛn nana Otuo Serebo a wɔtɔ so mmienu wɔne n'ahemfo, n'aberempɔn na sesei wɔnom ato santen a wɔnom ba na abɛdi misa. Ɔtɔ so mmienu wɔnom aba na wɔn aba bɛma n'akwaaba ama ne tiri nkwa wɔ hɔnom. Yɛde kan aka akyerɛ mo sɛ mfinhyia bɛyɛ sɛ 30 nie Ɛna Konongo akonnwa no ɛtɔɔ hɔ nom a ɛnnɛ yi deɛ nananom ayi poma kwan mu ama seesei nneɛma ɛkɔ nkan no. Mesrɛ wo Sammy sɛ wohwɛ a yɛ nana ɛyɛ Otuo Sereboɔ ne kyeame baako ɛna kyerɛ sɛ wɔkyea no ne nsam ɛwɔ hɔ yi nti mpanyinfoɔ no toatoa so ara a wɔnom ɛrekyeakyea ɛkɔ ɛwɔ hɔ nom a ɛnyɛ asɛm ketewa. Yɛda so ara ɛwɔ hɔ nom Nana Appiah Gyei da da ka so wɔno ɛna ɔbaeɛ a ɔbɛkyea yɛn a na mede ɛreto dwa noɔ no. Mpanyimfoɔ no toatoa so a wɔnom ɛrekyɛ ama ne tiri nkwa a waba atena ase. Adwuma no yɛdi kan tu no fo dada ka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ adwuma a ɛda fam wɔ nanso no sɛ woba na woyɛ no yie a w'ankasa w'anim ɛbɛyɛ nyam. Enti nananom ɛsa so yɛnim sɛ ɛnkyɛ koraa no no baafo ankasa ɛbɛduru hanom na afei ɔde nsa abɛto nsa yam na wama Nana Abɛdimisa a ɔtɔ so mmienu wama no akwaaba na wama hyɛ ahyɛ ne kɔn mu den ama no atena ase. Awɛfoɔ na kyerɛ sɛ ɛno no sɛ wohwɛ Nana Dɔkta Awuah Abedimisa a ɔtɔ so mmienu mprempren Kɔnɔngo hene a wohwɛ ɔpanyini bi a wɔte ne nkyɛn a sɛbe wayi ne tiri ho saa na ɛyɛ Lɔya SK Boafo wɔno na wɔte ne nkyɛn. Deɛ adi kan aka akyerɛ mo afei na adehyeɛ no wɔn gu so a wɔnom rekyea rehyɛ ne kɔn mu den na wɔnom ama ne tiri nkwa wɔ hɔnom. Wɔno na yɛde hyire anaasɛ paara de agu no kɔn mu a yɛde bi nso ayɛ ne tirim no. Nti ɛsɛ deɛ eh, abosomfoɔ ayi poma kwan mu kɔnɔngofoɔ ate dɛ nnɛ, atadwe ɛnnɛ yɛate dɛ nnɛ. Nana Dɔkta Awuah Abedimisa a wɔtɔ so mmienu edin no saa na yɛse yɛbɔ noɔ ɛne saa nso na ɛteɛ Abedimisa wɔno ɛno no. Ɛnkyɛ koraa yɛbɛhu sɛ Nana Akosua Akyama a wɔtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ Dwabenman Hemaa ɛna afei yie Nana Otuo Serebo a wɔtɔ so mmienu Dwabenman Hene Wɔn nso bɛduru ha na afei wɔn aba abɛhyɛ ne kɔn mu den na afei dwumadie no yɛatoa so akɔ yɛn anim wɔ hɔnom. Awerɛfoɔ sɛ wohwɛ a saa mmerɛ yi wɔn apagyapagya mu anaasɛ obiara ama ne mu so de agya ne nyinaa ne sɛ yɛ Nana Otuosirebo a wɔtɔ so mmienu ne Nana Akosua Akyama a wɔtɔ so mmiɛnsa, Dwaben Manhene ne ne Manhema, wɔn aduru hɔ awie ara ne sa. Aberempɔn no ne adehyeɛ abusua no kyidɔm benkum ne fekuo no ahodoɔ nyinaa na wɔn rekyeakyea no. Ɛno no, ɛno no, aduru hɔ awie ara ankasa, aduru hɔ awie ankasa. Ɛɛ, Nana Otuosireboɔ, wɔduru hɔ awie nti, na ayɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛwura Nana Abidimsa, wɔkɔ ha ne ntoma no, wakɔ ha SK Boafo, ɛɛ, lɔya, ɛna Nana Otuosireboɔ adi kan akyea no seesei ara no, wɔn na Nana Otuosireboɔ adi kan, afei ɛna wɔduru Nana Dɔkta Awu Abidimsa a wɔtɔ so mmienu, wɔn na wɔne ne redi nkitaho kakra na wɔakyea no wɔ hɔnom no nti, sɛ woahwɛ mprempren yi a, Saa bere yi yɛ Nana Otuo Serebo Dwaben man hene, wɔno ne Kɔnɔngo hene Nana Dɔkta Awuah Abedimsa, wɔnom na wɔnom di nkitaho kakra nsa ɛda nsɛm a wɔkyea no wɔ hɔ no ayɛ fɛ, ayɛ akɔnɔ yie paa wɔ hanom a ɛnyɛ asɛm ketewa, akyɛ akyɛ finhyia aduasa deɛ na yɛ sɛ Kɔnɔngo kuro no ada hɔ akyɛ, ɛno nti ɛnnɛ akɔyɛ anigyesɛm papapapapapapa. Asɛm baako a yɛ Nana Otuo Sereboɔ kaeɛ a yɛde too w'aso no, ɔse asuo po. Asuo po pɛ sɛ ɔyɛ kɛse nti na ɔda fam kyɛn nsuo biara. Deɛ aka nyinaa tene kɔgu mu. Ɛno nti sɛ wopɛ sɛ woyɛ kɛse a, ɛnyɛ mpaboa bi a wobɛtɔ a wobɛhyɛ, na mmom ɛfam a wobɛda abɛbrɛ wo ho aseɛ no na ɛbɛma woayɛ kɛse. Ampa ara, ɛnnɛ yi sɛdeɛ ade no akɔ akɔwie no, na ɛsɛ sɛ ɛwie sa, ɛwie yɔ ama nananom ayɛ amammerɛ ne amanneɛ a ɛsɛ fata nyinaa. Ɛne tenten tiawa ne sɛ Nana Dɔkta Awuah Bɛdimsa Wɔtɔ so mmienu, Kɔnɔngofoɔ wɔn ate dɛ nnɛ atadwe nyɛ asɛm ketewa. Kuro mfinhyia 30 deɛ sɛbe kane no a nka ɔhene nni hɔ a nka akrabirifoɔ tumi fa akyire bɛtu hyɛ kuro no so na wɔn yɛ kuro no so dɔm. Kane a na nka akokoakoko wɔ no a na yɛ sɛ akyɛ yie paa. Nti ɛnnɛ ɛde anigyeɛ ne anuonyam na ɛde abrɛ Kɔnɔngo kuro na afei Dwaben kuro a yɛn nana Otuo Sereboɔ a wɔtɔ so mmienu wɔyɛ manhene wɔ hɔ no a akɔyɛ anigyesɛm paa wɔ hɔ nom. Yɛgu so a aha yɛ nyansapɔ. Yɛgu so resiane no badwemba mu de ma mo a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Nananom akye awie yi deɛ, na kyerɛ sɛ ɛnnɛ no sɛdeɛ ɛsi kɔ no ara. Nana de ka de to dwa sɛ kwan wɛwa ne sɛdeɛ osuo no si reba fam ne awia ne adeɛ nti no, na ɛwɔ sɛ wɔn twa no tiatiatiatia sɛ akaatia kɔn. Ɛno na yɛhunu sɛ wɔn ayɛ a seesei wɔde aba abɛsi no. Saa mmerɛ yi sɛ wohwɛ a, ɛɛ Nana Akosua Acheampong, wɔn nso ne ne dɔm, ɛɛ Dwabenman Hemaa, wɔn na aduru wɔn so a Wɔn nso ato santene a wɔn ba ka kumaa bi na Nana Akosua Kyamaa no ankasa a ɔtɔ so mmiɛnsa, Dwabenman Hemaa, wɔn nso aduru hɔnom a wɔde nsa rebɛto nsa yɛmuo na afei wɔahyɛ ne ba kuo mu den. Ɛmma wo werɛ mfi sɛ amammerɛ no kyerɛ mu a na kyerɛ sɛ Kɔnɔngo kuro noɔ no sɛbe ɔhene ɔsom Nana Akosua Kyamaa a ɔtɔ so mmiɛnsa. Ɛno nti no sɛbe ɛyɛ n'akonnwa pɛɛ a kyerɛ sɛ akyinnyeɛ biara nni ho. Ɛno nti ɛberɛ nso sɛ ɔbaatampa Wɔde nsa bɛto ne ba nsa muo na wɔhyɛ ne kɔn mu den na ɔma no akwaaba na wɔka kyerɛ no sɛ, W'aba atena ase, bra na ɛba bɛsom Kɔnɔngo kuro na animuonyam no bi nka Dwabenman na afei ebi nka Asanteman nyinaa. Ɛno nti ɛno na wobɛhu sɛ ɛnam so ama nananom nyinaa, Nana Akosua Kyama, wɔaduru hɔ. Wɔduru hɔ, wɔduru hɔ, wɔduru hɔ, wɔduru hɔ, wɔduru hɔ. Nana Akosua Akyama a wɔtɔ so mmiɛnsa, ɛɛ apeaw! Wɔde nsa ato nsa mu a wɔatɔ mu kamakamakamakama. Yɛhu sɛ nkitahodie bi rekɔ so wɔ wɔn baanu ntam a Nana Dɔkta Awuah Abedimisa wɔtɔ so mmienu ne Nana Akosua Akyea a wɔtɔ so Akyama a wɔtɔ so mmiɛnsa. Dwabenman Hemaa, ɛnnɛ akɔyɛ anigyesɛm paa. Sane sɛ akonnwa a ɛtɔɔ yɛn noɔ noɔ no, afei deɛ wɔnyɛ ɔdehye kann a wɔbɛfa akonnwa no na wɔabu kuro no ama nneɛma ayɛ kamakamakama. Nyansapɔ na w'ani gu so ne w'aso gu so a wotie na wohwɛ. Yɛsiane no badwemba kwan so. Ɛgu so a akwaaba ne kɔn mu denhyɛ no ara na ɛgu so a adehyeɛ de rema wɔn. Yɛhu sɛ Prempeh College sukuu no nso wɔn ato santene gyina akyire. a wɔn nso reba, old student, wɔn a wɔn afa sukuu no mu pɛn a ɛnɛ yɛ wɔn nim, yɛka sɛ old student, English pɔtɔ kasa mu, ebi na ato santen a wɔn te ano no, ɛna mprempren yi asuafoɔ no nso a wɔn wɔ mu no, English broni kan sɛ current student ɛne ɛyɛ current ɛyɛ tutors, wɔn nso yɛn ho sɛ ebi ato santene ɛwɔ akyire a wɔn nyinaa ɛtoa so a wɔn ɛrekyeakyea ba ɛnyɛ asɛm ketewa. Amanfoɔ no no, amanfoɔ no no, ɛba ne si anayɛ sɛ ɛyɛ anigyeɛ. na ɛde aba sɛ sɛ wohwɛ ɔpanyin no a, Engiresi buroni bɛka sɛ ne credentials, sɛ wode ne ho nsɛm adi egu hɔnom a, emu pi, emu dɔ, a kyerɛ sɛ ne tirim bɔ bew na onim de ankasa wɔ hɔnom a, kɔnɔngofoɔ wɔnom ate asɛmpa na ɛyɛ ose yie sane sɛ. Yɛbɛtumi agyina so aka sɛ, sɛ deɛ wɔasua ne deɛ wɔayɔ no deɛ, ɛneɛ mpuntundwuma deɛ, wɔde bɛboro Kɔnɔngofoɔ wɔ Kɔnɔngo kuro no mu a, ɛnyɛ asɛm ketewa. Sɛdeɛ yɛde too mo anim no ara, asuafoɔ dada a wɔnom afa sukuu no bi mu akɔ to santene akɔ akɔkyea. Sɛsei nso sɛ wohwɛ a na kyerɛ sɛ ɛyɛ current tutors, wɔn a wɔnom kyerɛ adeɛ mprempren wɔ sukuu mu hɔ, ne asuafoɔ a mprempren yi wɔn kɔ sukuu no bi no, wɔnom na ato santene a wɔn nso rekɔ akɔkyea no. Prempeh College, wɔnom bɔ wɔn nsamena sɛ amanfoɔ, wɔn ɛno no, wɔn na ato santene a wɔn kɔ na wɔn nso de nsa akɔto nsam sane sɛ saa sukuu no mu na ɔfaeɛ, ne O level ne ade nyinaa ɛhɔ na ɔyɛeɛ a ɛde animuonyamhyɛ kɛseɛ na ɛde abrɛ Prempeh College sukuu no a akɔyɛ anigyesɛm paa wɔ hɔnom a ɛnyɛ asɛm ketewa. Enti yɛgu so yɛwɔ hɔnom a santen no nyinaa yɛdi akyire, yɛde ani kurutua resi ahwene mmienu santam rehwɛ deɛ ɛrekɔ soɔ ne deɛ ɛretwa gu nyinaa. Yɛbɛbɔ ho dawuro na afei no yɛama mo nso a mohwɛ moahu deɛ ɛrekɔ so mprempren yie wɔ Dwaben ahemfie. Wohwɛ deɛ wɔhyɛ prɛmpɛ wɔnom uniform no, deɛ ɔdi n'akyi pɛɛ na ɛɛ Ghana Bar Association wɔnom president, Ghana Bar Association wɔnom president no no. Ɔno nso yɛ Prempeh old student a wɔkɔɔ sukuu no bi, Prempeh College, ɛhɔ ɛna ɔno nso kɔɔ sukuu no bi. Nti old student ɛna wɔnom nso toatoa so a wɔnom nyinaa ɛrekyeakyea no a akɔyɛ anika paa. Na ɛsɛ sukuu no sɛbe akusabeɛ korɔnto atete ani ntini ɛne akunini. Lɔya Wadaworoma Yɛbɛtumi adi nkɔmmɔ kakra. Awerɛfoɔ, yɛne lɔya di nkɔmmɔ baako mmienu pɛ. Lɔya, yɛne lɔya ɛrebɛdi nkɔmmɔ. Lɔya, Wadaroma, wei deɛ anidie mu a, wo din ankasa nyinaa yɛ sɛn? Yɛfrɛ me Yaw Acheampong Boafo. Mepakyɛ mprempren wo diberɛ ne sɛn? Me ne Ghana lɔyafoɔ nyinaa titrani. Piaw, wakyerɛ mu de ama yɛn. Lɔya, yɛnhwɛ, mohu no sei a, ɛdeɛn na na ɛka kyerɛ mo a mokɔɔ Prempeh College no? Oh, Nyame hyira wo na nya Prempeh College kɔ. Ɔho, yɛda mu soronko. Yɛyɛ biribiara ma no yɛ fɛ. Na yɛnim sɛ ɛɛm, Nana Bedimse a waba yi, me no, me ne no serve wɔ Prempeh College IMC no so. Na wa, ɛnɛ yɛrekan ne CV, wohwɛ berɛ a wabɔ a, menim sɛ mɛpɛ kurom ne Kɔnɔngo. Nti me, meba bɛtaa me papa akyi, ɛna mesan bɛtaa n'akyi sɛ ɛɛm, Prempeh College IMC. Na megye di sɛ Nyame bɛboa yɛn, Nyame n'atumi no, Kɔnɔngo bɛnya ne ntoma pa afira. Na kyerɛ sɛ lɔya nso ɛno no awerɛfoɔ ɔyɛ old student ɔne nyinaa kɔɔ sukuu sɛdeɛ waka no Ghana Bar Association wɔnom president ɛna yɛne no ɛbɔ nkɔmmɔ no. Fei deɛ sɛ wohwɛ a Nana Doctor Awuah Abedimsa wɔtɔ so mmienu Kɔnɔngo hene wɔno ɛna yɛanya asoa noɔ nsane sɛ Amammerɛ ne amanneɛ no nyinaa, seesei yɛawie ne nyinaa, na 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 yɛasoa no wɔ mmarima mmatiri so a yɛde no reba no. Ɛnyɛ asɛm, ayɛ anika, ayɛ akɔnnɔ, ayɛ anigyesɛm de ama Kɔnɔngo man adehyeɛ a ɛwɔ Kɔnɔngo kuro no mu a seesei deɛ anigyeɛ aba papapapapa. Yɛanya asoa no awie na ayɛ sɛ ɛkwan no tene, amanneɛ no nyinaa Yɛbɛtwa agu wɔ yɛn Nana Otuosebɔ n'ahemfie hanom a, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Nana Dɔkta Awuah Abɛdemasa, Nana Dɔkta Awuah Abɛdemasa, hwɛ ne fɛ a ɛyɛ, hwɛ n'akɔnnɔ a ɛyɛ, barima ɛne asoa no mmarima mmatiri soɔ noɔ no, seesei deɛ ɛhɛɛ, biribiara akɔtɔ, biribiara akɔ akɔ akɔtɔ, biribiara akɔ akɔ akɔtɔ. Nana Dɔkta Awuah Abɛdemasa, wɔtɔ so mmienu, Kɔnɔngo hene, wɔn na yɛasoa no a yɛde no reba no, nyansapɔ. Yɛgu so a yɛdi akyire a deɛ ɛrekɔ nyinaa noɔ no, yɛadi kan ahyɛ mo bɔ dodo a yɛbɛtwa ne nyinaa na yɛde akyerɛ mo wɔ hɔnom a ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn na yɛasoa no na agofomma nso de agodie kete de adi n'akyi no a Nana ɛsɛ wo pia wo di wo hene ɛfata wo ɛfata wo barima no no Nana Dɔkta Awuah Abedmasa na meka kyɛm sɛ ɛnyɛ nipa ketewa saa ɛwɔ ade nim mu adesua mu nwoma mu ɔman nkyekyereɛ ɔman nkɔsoɔ nyinaa ɛma werɛ mfi sɛ ɛnkane Metropolitan Engineer Accra Metropolitan Assembly saa nso ɛna Project Coordinator World Bank Initiative Urban Project 5 Tamale Managing Consultant Urban Development Consortium ne nyinaa ɛnkran nkyekyereɛ ne adeɛ, ɛyɛ Jubilee Park nkyekyereɛ ne adeɛ, ɔpanyin ne nyinaa wɔde mu akotena, wɔnyɛ nipa ketewa asaa ɛna nnɛ yi Kɔnɔngo adehyeɛ abusua no no ayi no sɛ wɔmmra na afei yi ɔmmɛboa ma Kɔnɔngo kuro ne nkyekyereɛ ne ne nkankɔ ɛtumi nkɔ nkan. Nana Dɔkta Awuah Abed Mensah amanfoɔ no no Prempeh Senior High School, ɛhɔ ɛna ɔkɔɔ no sukuu ɛkɔgyee ne nteteeɛ ɛwɔ ɛhɔ nom. Ɛdɔm, ɛdɔm, anigyeɛ, anigyeɛ a aba ɛna wɔnom ɛde ɛdɔm ɛne anigyeɛ ɛde di n'akyi a wɔnom ɛbɔ a wɔnom ɛkɔ mu ɛwɔ ɛhɔ nom no, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa.